Ghana man mu ha yi a na abɛɛmoa bi bɛyii ne ti a yɛfrɛ no Nam One, ɔno deɛ ɔyɛ bank adwuma anaasɛ gold ho adwuma na ɔyɛ. Na afe bi a atwam no na kyerɛ sɛ bank ahodoɔ a ɛwɔ Ghana bebree ho ka yɛ bi gu yɛ, ɛyɛ Papa Kwasi Nduom mu nyinaa bank nyinaa ɛho ba nsɛm ma yɛn nua bɛma Nam One nso, ɔno nso deɛ no ɛho ba nsɛm bebree, amanfoɔ sika do so po paa ɛhyɛ Nam One asoɛ na kyerɛ sɛ ano ɔden papaapa. Na wei na Nam One de abɛto dwa sɛ nkurɔfoɔ sika a ɛwɔ ne hɔ no ɛnyɛ sɛ ebia wɔndwene ho, ɔdwene ho papaapa. Aberanteɛ bɔ ne ho mmɔden paa kɔpɛ sika sɛ ɔde bɛ settle ɛyɛ customers foɔ no a ɛwɔ wɔn a wɔn sika ebi ayera ne wɔn a wɔn sika dɔɔso no, kyerɛ sɛ ɔtrae sɛ ɔbɛ settle obiara nti ɔkɔgyee sika brɛɛ Ghana police sɛ yɛmfrɛfrɛ obi a ne sika wɔ ne hɔ na yɛmfa sika no nyɛ dɛn mma no. Na wei na Ghana polisifoɔ amfa osian yɛ a ɛde sika yi kɔtoo hɔ kakra ansa. Na Namoa sɛ adɛn nti na mode sika no too hɔ kakra, polisifoɔ sɛ wɔyɛ nhwehwɛmu ahwɛ sɛnea obi mbɛyɛ fake bi mbɛgye sika bi a Namoa anaasɛ ne sika nni Namoa hɔ na Namoa sɛ moangyaa nea moyɛ na me Namoa me nso nkurɔfoɔ a ɛnam no so nkurɔfoɔ a ɛnam mo so ama Ghana banks bebrebe gu yɛ nyinaa ɛyɛ nkurɔfoɔ bi na ɛyɛyɛ sɛ moampa amfa nkurɔfoɔ sika amma wɔn a me nso mabɛyi saa nkurɔfoɔ no nyinaa adi anaasɛ menim wɔn nti me nso this is the time ɛwɔ sɛ me nso ayɛ sɛ ɔbɛ express ne ho sɛ ɔnyɛ nkurɔfoɔ sika no adi na mmom ɛnam mpanimfoɔ bi so na ɛma saa nneɛma no nyinaa ɛkɔ baeɛ. Mesrɛ yɛnkɔ Nam One office ne yɛnkɔtie nsɛm a wɔwɔ de ma yɛ sisi a ɛmmra. Yɛkɔhuu polisifoɔ sɛ yɛwɔ yɛ first bulk payment ɛyɛ 5 million Ghana cedis a ɛsɛ sɛ yɛtua ma wɔn a yɛgye wɔn ka a ɛyɛ adom a Nyame de adom yɛn. Nanso no ɛno kɔ na nka ɛnni sɛ polisifoɔ bɛ mu because wei yɛ purely civil transaction. Right, ɛhɔ na nka meba. Why police? Why do you have to deposit money to the police? Eti mekyerɛkyerɛ mu, agya wadaroma. Ɛno nti no ɛyɛ ka, nti ɛka deɛ onua a ɔde ka ɛne deɛ ɛde ne ka ɛna ɔmo hyia do woka no akyɛ mu deɛ, nanso no akyɛ a emu yɛ ɛɛdɛ sen abɛbuo nyinaa. Nyame adom sika no menya o, ɛno nie, nti gye na ma me receipt na nka yɛ fɛfɛɛfɛ. Nanso yɛn nyinaa nyim sɛ nsuo a afa bridge n'ase over the last 5 years nti no ama nkɔfoɔ akoma asɛe deɛ nyim nyinaa yɛsɛ ɛwɔ mu, nti no yɛntumi nye customers no engage because ebe raise security issues. Ebi a yɛ ebetumi abɔ yɛn ho ban because security yɛ shared responsibility, nti ebetumi arent private security ɛne whoever na ɔmo abɔ yɛn ho ban, nanso na ɛbɛ disturb public peace. Ebi a na wo a anɔpɛ ɛwɔ sɛ ɔsɔre kɔ di wo paadi no, Menzgold de kɔ bi office wɔ beebi sɛ ɔyɛ payment na nipa dɔm ebegu hɔ na ɔmo akɔ block kwan na akɔma wo a asɛm no nfa ho koraa no wogyina traffic mu, woayɛ late na ama wo paadi a wokɔ gyina wonya biribi kakra bɛhyɛ ɔyere ne ɔmba no na wo ho akɔka. Ɛno nti no yɛ decide sɛ yɛn disturb public peace, security na yɛpɛ. Ɛno nti yɛnkɔ police station na yɛnkyerɛ ɔmo sɛ listen, yɛwɔ 5 million na yɛpɛ sɛ yɛde yɛ payment. Afei 5 million no, customers ni bi akɔ court, ɛde Menzgold akɔ court akɔgye judgement debt since 2019 a yɛntua yi. Okay, nti 5 million na yɛwɔ no, yɛde 2.5 ɛyɛ bɛtua saa judgement debt no ama ne firi hɔ ɛwɔ court. Ɛne saa pɛpɛɛpɛ na ɛyɛ no na yɛde 2.5 etua nipa baako baako 100 over 100, just like 100, 100 nyi n'ekyire wɔn panyin wadaroma. Exactly, 100 ne akyi. 100 nyi akyire, yɛde etua ma saa nipa no judgement debt foɔ no deɛ, because ɛyɛ alɔyafoɔ na ekɔɔ court ekonya judgement na edi enyim ti no, ɛno no impose security threat biara. Ɛno nti na ɛnyɛ alɔyafoɔ no tena ase ɛnyɛ wɔn yɛ ntutuɛ na yɛdane sika no de ma ɛno po na ɛdɔɔso. Nokura wɔn nkyɛn na ɛdɔɔso, sika no nyinaa na court hyɛɛ sɛ Menzgold ntua no yɛ 3.1 ɛma saa group nkɔfoɔ no. Ɛnso yɛnyɛ wɔn tena ase kasa yɛ sɛ enuanom mo nyinaa mo nyim sɛ ɛnyɛ mo yɛ adwuma yi dako kora nyi hɔ a ɔbaa sɛ ɔbɛgye sika, yɛ kakyɛ sɛ kɔ na kɔtena ase 5 minutes na wabɛgye da anaa kɔtena na wabɛgye sika da wɔhu. Ɛno nti no ɛna monyɛ ho mfasoɔ a ɔmo ara nso ɔmo gye to mu. Yɛkaeɛ no ɔmo hu sɛ sɛbi yɛka nyansasɛm, nti ɔmo nso pene yɛ sɛ nokorɛ adwuma no deɛ na ɛyɛ adwuma pa, ɔmo nya ho mfasoɔ, yɛtua taxes, yɛyɛ biribiara pɛpɛɛpɛ. EOCO investigate Menzgold kora, ɔyɛ investigate Menzgold not less than three times in the last 5 years. Ɛyɛ adwuma EOCO investigate yɛ, nti na yɛ deɛ ɛyɛ adwuma wɔ petee mu, nti na ɔmo gye tom sɛ ɔmo bɛte sika no so. Nti 3.5 no ɔmo te so ma ne ba 2.5, ɛna ntiase yɛ adwuma a yɛde nsa to nsa yɛ mu a ɛsesere kyerɛ ɛse a yɛtua 2.5 ne de ma ɔmo ma yɛ receipt a lɔyafoɔ no akɔ file, ɛkɔ file wɔ court wɔhu settlement no. Nti 2.5 n'aka no, ɛno ne deɛ nipa 100 nye ekyire no ɔmo dɔɔso, wobɛyɛ den na nti wohyia nti nipa yɛbɛtumi akɔnfɛm sɛ Ɛyɛ 2.5 million Ghana cedis, right? With respect to den, mpakyɛw? Sika a yɛde ama BOG sɛ ɔmfa nsettle customers. Me deɛ, mi maa sika, mi maa BOG sika so nsettle me customers o. Na Because BOG na den na nam mframa mu sɛ wama BOG sika, wa deposit sika bi ama police fo mu de. Ɔpanyin, ɛno ntina me nye wo di nkɔmɔ yi, wadaroma. Me deɛ, BOG na me nye ɔmo asɛm a ɛnkyɛ yɛbɛka a me di bi bɛto dwa ama obiara te deɛ siiɛ, asɛm bɔne a esi wɔ kuro yi mu no, me de ne nyinaa bɛto dwa. Asɛmbɔne bɛn na esi yɛ? Ɔyɛ bɔne bebree siiɛ. In the weeks ahead, me bɛkasa ama mo ate bi. Me bɛkasa sɛ ma yɛ din in the last 5 years ɛna yɛbɔ me tiri so, yɛbɔ me tiri bɔne. Wɔnkasa wo tiri ho a yɛyi wo eti bɔne nti no ɛsi sɛ yɛakɔ court nti no, me bɛkasa sɛ petee nyi sɛ asɛm petee nyi sɛ yɛkasa so. Nti sisi adeɛ yɛbɛkasa, yɛsi yɛbɛ bitumi bɛkyerɛ mu asɛm mu na sɛ bankye ɛnyɛ a egya ɛna ɛbɛkyerɛ. Nti no deɛ, yɛmfa no nto nkyɛn ansa. Nti mi mfa sika bi nkɔmɔ a BOG so nkotua sika bi ama mi, because BOG ɛndi obi aka na wɔkotua aka me de kaa mi na Menzgold na ɛwɔ sɛ ekotua ne saa. Nti no nipa no dɔɔso nti yɛnya beebi nkɔgyina sɛ yɛkɔyɛ payment ama nkɔfoɔ mbɛbu nfam so ɛma ɔmo nsɛ public social amenities ne deɛ ɛkeka ho. Nti no yɛyɛ ne sɛ police foɔ yɛba mo mu akakye mo ma yɛ security, yɛyɛ nkɔɔfoɔ mmienu, yɛ workers mmienu bɛba ha, yɛde yɛn nkrataa nyinaa bɛba ha, yɛde saa sika no bɛba ha na ɔmo bɛgye a yɛ invite ɔmo a ɔmo din wɔ yɛ verify ɔmo a ɔmo din wɔ list no so a yɛgye tum sɛ yɛgye ɔmo ka no na ɔmo aba abɛgye wɔ police, sɛnea ɛbɛyɛ basabasa yɛ bia nkɔba wɔ beebi a ɔman yɛn nkɔ disturb public peace and order. Ɔho ɛna yɛte yɛn ho ase ɛna nade kyeɛ no yɛde sika no ɛnyɛ list no ɛyɛ den. Fine, nokora ni sɛ list no delay yɛ kakra because na mpɛsɛmpɛsɛ mu ne wie nti yɛde sika no kɔ first sɛnea ɛbɛyɛ ɔmo hu sɛ ɔmo ngye sɛ ebi a yɛabɛka no wɔ akwa. Nti yɛma sika no di nkan ɛna ɛmu sɛ ne next day yɛde list no kɔka ho. Nti yɛde enyim sɛ ɛna ɔmo yɛ sɛ ɔmo bɛtena ase, mpanyinfoɔ bɛsi nkonnwa na ɔmo afrɛ yi na yaba abɛkyɛ yɛ sika no ama customers for, because police fo ɔmo ngye obi aka no ɔmo akɔkyɛ sika. Wate aseɛ? Ɛhɛn, nti yɛdeɛ ne yɛ wɔ atwɛn mu. Ɛno nyi sɛ ɛnora nye ndɛ metete no huhuhu nye nnɛ abɛto gya a yɛn nyinaa yɛate bi sɛ sika no a yɛde baa sɛ yɛyɛ Menzgold yɛba abɛkyɛ ama yɛ customers a yɛaverify ɔmo a yɛnyim sɛ yɛgye ɔmo ka no. Afei deɛ, sika no kɔpie Bank of Ghana. Ɛkɔpie Bank of Ghana. Polisifoɔ de mu sika no na mo a let's get it right. Polisifoɔ de sika no akɔma BOG, Bank of Ghana. Bank of Ghana. Ɔmo reason is saying ɔmo ama reasons. Okay, ɛno na gya menyim na anɔpɛ menye ɔmo akasa nti deɛ ɔmo kan na mebɛka kyerɛ wo sɛ sika no ekɔpie Bank of Ghana. Okay, ekɔpie Bank of Ghana, menye ho haw. Yɛbɛfa ne sɛ yɛde baeɛ na ade asa sɛnea ɛno ana maka no kora kyerɛ sɛ list no yɛanyɛ no ready saa day no. Nti police force sɛ deɛ ɔmo nyi menya ebi ɔmo nyi vote, ɔmo nyi logistics a ɔmo bɛkeep saa sika no. Nti ɛden a bank na ɛwɔ sɛ ɔmo de kɔ. Nti ɛno po deɛ, ɔpanyin, nyɛ bɔne. Nti sika no ekɔpie Bank of Ghana, no problem. Yɛtwɛn sɛ mobɛfrɛ yi sɛ okay, afei deɛ moayɛ ntotoeɛ no ebi a Menzgold fo yi aha mo yɛ conference room na yɛde bɛma mo na moatena. Momfrɛfrɛ mo kɔɔfoɔ no mbra ɛde ma momfrɛ nnipa more than 20 anaa ma momfrɛ nnipa more than 30 sɛnea ɛbɛyɛ a aha ɛnkɔ dɔɔso because other Ghanaians so ɛbɛbɛ bɛyi so police station no. Saa ntotoeɛ no na me deɛ metwɛn sɛ ɛbɛba na nka yɛn nkɔɔfoɔ akɔ a ɔmo ayɛ ready na nka yɛastart yɛtwi sika no ma ɔmo a yɛgye tum ɛyɛ ka ɛka han a yɛgye ɛyɛ ka papa a yɛgye tum sɛ yɛgye ɔmo ka na yɛgye ɔmo ka. Ɛne sɛ nnɛ yɛbɛte sɛ yɛse sika no kɔpie yɛde ɔmo de yɛde kɔɔ Bank of Ghana no. Afei die yɛde sika no ekɔ court na court akyerɛ ɛkwan a yɛmfa so nkyɛ sika no. Wow, from police to the BOG to now to court. Ɔpanyin, deɛ ɛteɛ no. Na mo provided list ama court sɛ wei mu ne nkurɔfoɔ mo yɛ credible enough sɛ yɛsɛ yɛtumi twe ɔmo ka, yɛ clear ɔmo? Okay, ɔpanyin kɛseɛ, meme deɛ ɛwɔ court n'enyim no, memfa list bi nkɔma court. Ɛno me menkyerɛ mu nyi ɛna memfa list bi nkɔma court because saa court no ɛyɛ criminal court. Mepakyɛ wo wo sɛ wobɛtie me yie a, saa court no yɛ criminal court. Criminal court no ɛnyɛ sika na ɔregye o. Ɔno ne deɛ ɔsɛ yɛ criminal code no sɛdeɛ o wabu baako anaa mmienu anaa mmiɛnsa bi so. Ɛno nti no wɔne ɔman no ɛna ɛ. Meda ase biom sɛ wogye berɛ twɛn me. Wo somfo Akua Ntwiwa ɛna mede nsɛm bɛdu na adwumakuo esom ase, Ɔbatampa Travel and Tour Express Consultancy foɔ na. Ɛsɔ ma sɛ wopɛ sɛ wokɔ Canada, Mexico, Australia, New Zealand, mesrɛ wo nkuro akeka nyinaa sɛ yɛfo plane nko ara deɛ a, frɛ Ɔbaatan Pa. Wopɛ sɛ wokɔ sua adeɛ, wopɛ sɛ wokɔ sukuu, wopɛ sɛ wokɔ holidays anaasɛ wopɛ sɛ wokɔ yɛ adwuma a, wofrɛ Ɔbaatan Pa. Mesrɛ wo ɛnyɛ sika kɛseɛ biara anaasɛ sɛ ɛyɛ sika kɛseɛ bi mpo a yɛndi wo sika da, wo sika no ɛso bɛba mfasoɔ. Frɛ wɔn na wo ne wɔn nni nkɔmmɔ. Makra wo.